gospel musician che say friend Justice Keys na the TikTok name J Keys a ebusuafo che say arahosama ato abrante idi ene ni na say die ni ekyerem ewo sunyane manmu a eho na abrante yi ete na udru ho so abrante watidin wagidin ankasa nini nane se obekono na se asori bi eye program wo mpotem ho a che se okogina se eto nyamenyom che se oye ni bibia pepepe eno ama asofofo ene asori mani bi abepe na ase afama ato abrante nini na ene se ye nim ne eto no de na nso apolisifo egusu eye nhwehwemu a ambehu ne eto no nini na ene se abrante ewu eda bebia akoye police case na police for the report abetudwa ebusuafo yebeti amunumusa na krachi a Richmond ede ni mfonyi ba beto so no ofiri sunyane fie pri na krachi ayadwumtuni utwanwom na krachi mere bi kura ebrebe atwamu no krachi yi obi asabi wono oba bi kura kokodai e ma o recordei owie woto video ni gu montene so krachi ayi obi a we gospel artist esunyane akwa obundin obi ano agina tum oyobi otonom gospel 8.1 na ni din ankasa the Justice Asante enyum tuom no obetima friend Keys ananse J Keys sa ene yefre no na yakwa chire kakra afie twa mu krachi adwodwom bebre eba abonten na nabomode baaye no ye metiafo hu krachi no ye wia de asie no ye de aba rich ede beto so bra krachi no kokoye launching no enu enie Justice Keys Ministries krachi no abomode baaye no ose friend no Rejoice album yes 2nd July ye twa mu 2023 no ena krachi baya wode nyom anaso wode album baya ko launching na sorry them Jesus Redemption yes free pre enewo free primated the school na chi ho na sorry no na de abanyina ne se krachi ayobi ha some say dem di kakai no banyum tuomu se ye nto nyom pan kamfo wrade ye ne wrade ho na dance e wanyum a krachi ayade na krachi suban no eduru ba bia na akoye ahokuru ene awo na memne de twa mi krachi pie wama eno nam so amena busuafo ko post station ayesunyan charge office ko file complaint say missing person say owura ya friend Justice Keys pie wama na wama no de ko ba anya sa krachi no akwakohia no kwanhie wa krachi no awu awa bisim kwan so na emunchiremu beba sanse mema exclusive audio ya ebusuafo tia wo mehu die kun krachi ne pote e won nsem a meba bekan yi mu ebinim so moto e no de ko hwe honom ebinim so gia chinse da bi eye moto a dai ene moto ne ho antechema ebiew eye dai ene krachi na so wampra ye bedin komo ni aboni bi e wo ha sanse asem ne se ye no eye mpanimfo a na officers e ko ho no exclusively ye ni bi bedin komo e wo dwumadie so e wo ha amade e ko so nyina no yaso ate e wo ha na eni so hu bi Facebook memnanda no anwumre ena Justice Keys makatro sen suban no aye wuhuru ni a woto de bia na wode ne Kristo suma to nchen kakra no abawi ase kakra sanse ope obi a balling pa na se embrante yempie kwatena hanye ani ya no num bibi ni ade a krachi o ya de wi a no aso be twiro Kristo nyum ne wato se makatro se nyum to no aye adwuma yes na owura yi kwaje nani abisim ne na abisim kokko ba bi bebiri ewo sunyane na wo haidan ba ko ewo abisim na no ana krachi bemeda no ahomache ya ade be chikwasi ada no na hya no so se ne din a obawi ase am na ntende frɛ no Ekuwasti eno spakatro se wo ye huhuru ene awo ye de asemsi ase de ase no ten sa pepepe ene ye beka enti Ekuwasti ekoye na ade achi na ebusuafo hu no eno ena na ebusuafo ko police station no complain na omde ko nyina bia be kliensa aposifo aboa ema bia aka eye Jennifer ene ko fa ecology complain no ewo post station ewo sunyane ne nyane se krachi pie opie ne wama eno ntia busuafo ewehwe no okay na no eno mu wieye no omu hunu no
ɛna ɔmo to nkra egu WhatsApp groups ɛne ade a ɛnte ba ko di kan ba sɛ adwada yi ya ade chen enura benada yi na ayie bi ɛbɛkɔ so wɔ fie piri tie busua sɛ ayie no abusuafo kɔ mɔkyere ɛyɛ sunya ne mɔkyere yɛ original mɔkyere wɔ som kɔkɔfo mu funu na no ɔmo kɔ ya ɔmo kɔ hu sɛ akoda yi ɛda hɔ ankɔ bɔ busua amaneɛ sa ɛnentie ne bad na de aba kyerɛ nyina ne sɛ bra ɔmo hyɛ WhatsApps no anase pictures na ɛna owura baako a time a krakye no da hɔ ahomakye no a no ato miriku ha na wɔda hɔ nom no ɛyɛ abisi wotra first bump in Capital Bank no nso fra pavement ne flower pot bi wom ɛhɔ ɛna no wɔda na no ɛna officer baako ya ɔyɛ ambulance officer ne bi ɔmo am yɛ adwuma Ghana ambulance no ɔno ɔmo kɔɔyɛ no wɔse bra ɔmo kokuku duru hɔ nom no na krakye no ɛda hɔ na mum na ɔmo hu adekode pɔte a na ayɛ krakye no sanse krakye no na ɔhu that time no na krakye yi wo so ayɛ nchiwahyew aba abusua ne mu ɛne namfo bi mu bremu Sunyan Regional Hospital sɛ ɔmo na nam so ama krakye no wuyɛ eduru hɔ a yɛde ne hu nkyere mu so ɛbɛba enti yɛ officer no ɛkyerɛ sɛ ɔmo duru hɔ nom na ɔda hɔ nom no ɛna aposifo ne frɔ ɔmo ntom koduru na krakye no ɔmo se moto ɛna ɔde benya accident ɔmo sɛ na obi a moto ɛna de benya accident ne ho ba bia ntwae emoja kakra ɛwɔ ne nan ho de nanso so etefo ɛhyɛ no sɛ bɛs na wɔtwe miɛnsa mu ani wɔde moto kɔhwere ho nti sɛ akuro no ɛna na abere da hɔ enti ɔbotam owura no ɛde kɔe ɔmode kɔdu Regional Hospital no ma si hɔ no mɛma krakye na nkata to no no mutuo ɛde aka na ye breki ɛde ama abusuafoɔ sɛ krakye no ɛnte yɛ ba ne sɛ ɔkɔ biaya bi ɛwɔ Sunyan Penkwa sɛ traffic light ɛhɔ yɛ joint a mɛbunu no any boys girls kwaji omoni na the last na omuhu no hɔ no na wɔne guest 3 bi ɛna na etwi so wɔ hɔ na animu ha ya ade yes Penkwa so traffic yes animu na yes be come fe be bia na me wɔ no na yes be bia na my bi ya sorry bi yemodi na de aba ne sɛ owura yi ɔmo susu sɛ emaya miensa a na wɔn ɔmo twi so no ɔmo mpena ɛna betu agu krakye so abono no wu oyɛ wɔn bo na oyɛ mmerɛ wo bewu no ɛna wɔn begya no to kwam sanse baabi ana ne moto nda no ɛda nse wudu abisiansa na bedu police station junction na da nkyɛn hɔ no deɛ mo ka no sɛ eye clinic side hɔ no ɛhɔ na ne moto no da na ɔno ane body no ɛda kwan no so eto mo susu sɛ krakye no ɛyɛ maya a wɔn ɔmo kɔɔyɛ no na no ɔmo mpena no na akɔkye krakye abono ɛwɔ hɔ na wura usem no sɛ bra krakye no ɛda mɛmo abɛhwɛ video bi na rich mo bɛboayɛ dana na dwa krakye no gyina ni no ɔbɛkɔ fie no ɛnwom ne asa wudi yɛ no ɔbɛba na ɔbɛhwɛ krakye no ɛna gyina hɔ a wɔsa no Jekis nsami ɛyɛ sɛ will be nsama esi ɛwɔ Kumase kyɛsɛ ɔno nso obi akye na abono akyɛsɛ yɛnhu nipa kono sɛ ɛyɛ ɛkɔyɛ ɔba asɛm anaasɛ bibi dia ɛne ebusuafo yɛ nim nanso yɛnya update bia efiri police fo no hɔ a Fatima mede ba abɛsom aha ɛyɛ Attention TV makra